Kind of film, still the best in the East. Menu do idie. Eya wado. DJ Shabu, nyumre de uhuminyu. Uhuminyu ankasa. Ahenkan yo, ahenkan. Ena so ya tena se. Tete obi kan yete obi kire. Yaji edwa ene memi. Ahinkan 93.3 FM. Sabre yakasimano enan na nonum abo. Nkuma bushia me kwada. Na ansa na mesha sie no. Bushia pam. Bakwada bushia nsansu. Bara me ye bibia na nyeye. Ene mimi se de bia me kanu ya na mimi nda no eduse ya aya na ensem bre na ewo. Machia mai. Bibian nenye media me ubana wawo me ubana masiano me ubana wawo media me ubana wawo me ubana masiano me ubana wawo sami kasei obi awo ebi nso aware sanso na ebusu ebi nso ahwe omo adehye a omo kra omo na mimi na ewo mu ye amene kuya kume mefasa akonya we so ema mo ene mo ware nyina aware so se nyankopon ento nzupa engu obi biara ene memi oware yeso na aware no enye jojo enye from na entumpon enkonkosi se nyankopon na nkasa ebeto ne nsa ede afre ye nyina ewo asasefo asase so saa so na mo so ene nyankopon ya adomo a mo so mabren ya hoho ewo asasefo asase so no ya monso mu nyina ya masa hoho na bari nyina akwa aba se nyankopon edom abedru oman Ghana oman mu hanum se yidie omonso omamba ba be inhira na omamra meye emofrapa enso ema oman yi ya nam sa so beka se mo ane monso mo hwere ma adehye a ene monso makra wo mo no ye bema mu nyina yako esanse nyankopon ono no de ma ono aso na eya oji edu ebere bisi na se ohwere odehia ya na eya nanso nyankopon odema ono aso na osanso agianti ebema busua ene masie madehia nyina ebema mu nyina yako ahenkan 93.3 FM titi Bika titi ewo bi eche sabre yakasimani ba kona no num abo sede na otwe a etwe mu mienu no na otwe mu de ntimi antenase esanse na agukansifo no ebeje yebre no edi agro kakra ene de nyame encha de yatena ase na sede na ye kan na otwe mienu etwe mu no na ye kan na anansesem no ene nso empanifo ewo fie hanom si ye de
anansesɛm no yɛde bɛwie ɛne no yɛbɛto anansesɛm no bi na saa anansesɛm no mu no nsɛm a ɛwɔ mu no ankasa no na yɛde atodwa no mu atiefoɔ mo nso yɛnyinaa yɛne mu abuobuo ho na yɛdi ɛho nkɔmmɔ ɛnɛ nso saa dwumadie yi so yɛbɛkɔ akwankwan ase akɔtwa nsɛfu kakra ɛnɛ me bɛyɛ no taxi a metrɛ taxi wɔn ka hyɛ me sɛ ɛnɛ deɛ akwankwan ase no ɔbɛba bi paa enti driver ɔkyadeɛ ɔkyadeɛ yɛbɛhwɛ w'anim wɔ anom sɛ yɛnɛ ɛwɔ akwankwan ase ɛbere ne so na yɛbɛkɔ amini sɛ wotie nti na ɛbere ne so na sɛ yɛbɛkɔ a wobɛte yɛn ka na wo nso wɔba bɛka yɛn ho ɛwɔ akwankwan ase me nsɛ bere no mɛkɔ studio B na makɔ akɔkyea mpanifoɔ a ɛnɛ me ne wɔba bɛdi dwuma no abusuafoɔ wadwo makɔ aba yɛgye Otuo na mebɛkyɛ yɛda awurade ase ɛsiane sɛ na wɔtwetwa mu yɛntumi anhyia sɛ dɛ na medi kankan no agokansiefoɔ no ɛbɛgye yɛ mmerɛ ndidi agorɔ kakra ɛduru baabi saa na yɛ na ɔmo nso ɔmo bɛmu ana yɛde ama ɔmo kakra nso na ɔmo de adi agorɔ ɛne nyinaa ka ho na yɛ na ɛso nana dakwa Otuo mame ɛmfa ɛnhyɛ sɛ yɛfɛ mfiri wo so yɛakekeka anansesɛm na bia yɛaborɔborɔ so na yɛhwɛ anansesɛm ho ɛmfasoɔ ɛne anansesɛm no ne nhyehyɛeɛ mfasoɔ no bi ne yɛmborɔborɔ so a na ɛne nafei yɛmfa anansesɛm na ɛwɔ hɔ no ɛnto dwa yɛto wie a nafei yɛbɛkɔ kwankwan nuase yɛbaa nafei yɛma atiefoɔ nso abam nti yɛhwɛ anansesɛm no ɛho ɛmfasoɔ no kakra Otuo me dase ne ka mekyea ahenkan fo matiefoɔ nyinaa mekyea akyem kotokuman abuakwaman ne bosmeman ne Ghana man nyinaa obi a wotie na wotwetwa mu ne kasa fa anansesɛm ho ma yɛbobɔ mfasoɔ ɛwɔ anansesɛm ho bi ɛso na deɛ ana biribia na yɛmedɛ sɛ meka ho asɛm a wɔn anansɛm ho no sɛ anansɛm boa ma yɛsua abrabɔ ɛboa mfasoɔ no mi sɛ boa ma yɛsua abrabɔ sanse to anansɛm a ɛtumi ka nneɛma pa a ɛwɔ abrabɔ mu ne nneɛma a woyɛ nneɛma bɔne a woyɛ wɔ abrabɔ mu a ɛde wobɛkɔ akɔdu awieɛ a ɔmpɛ nti anansɛm deɛ nka ne mfasoɔ titiriw paa ne sɛ ɛboa ma abrabɔ ɛsi ta ne ɛtɔ so no sɛ ɛsan so ma yɛsua kasa nipa a ɔtaa tia anansesɛm no ɔkasa mpempi no bo sɛ abɛbusɛm wɔ ne kasa mu kasa koa ne sɛ ɔbɛkora ne nsɛm no nsɛm bi ɔnom koraa na ɛwɔ sɛ ɔka no tra sɛ ne obi a ɔntia anansɛm no obi a ɔnte aka mammerɛ no ase no a ɛsɛ anansɛm no nsɛm ɔti wɔ mu no nti na watumi akora n'asɛm no nti ɛboa ma obi asua kasa ɛna afei nso ɛboa ma yɛde tu yɛn ho fo ohuriɛ ne atatea ɛkyerɛ yɛn sɛ ɔne ɔyɔnko nama ɔne ɔnua nama ɔne wo maame ana obusuani kwa nama nya asɛm biara na ɛwɔ sɛ ɔka kyerɛ no yɛhwɛ mpo asɛ nti amoa nso a ɛno nso kyerɛ yɛn sɛ nya biribiara na ɛwɔ sɛ yɛka kyerɛ obi nti ɛtu fo anansɛm no adane afutu sɛm ama yɛn nti ne yɛ a anansɛm ɛnnɔɔso wɔ yɛn asetena mu no ama nneɛma bebree atɔ sin ɛsiane sɛ futuo no so ate kan a yɛyɛ mmɔfra no yɛtie maame dɔkono by the fireside kokua na sinti kuma wodi bi tu koto dwom ko suku na yɛka sɛm a asɛm no a mehwɛɛ no na asɛm no na ɛwɔ sɛ mefa de bɔ me bra ampa metie na mede bɔ me bra no hwɛ menyɔnkofoɔ nyinaa no mo na mo kokrom akɔdi nsɛmu no so yɛ mete adin ampa nso wobɛwie suku no na aboa ɛma afutuo bi ba wo mu ɛma wosua abrabɔ ɛma wosua kasa nso toto kakra metumi aka fa anansɛm ho fasoɔ no ibi no na yɛsɛ anansɛm ama yɛhu abrabɔ bɔne ne abrabɔ pa a ɛwɔ ewiase na yɛtu wie nso a na yɛhu enumienu no yɛbɛfa ɛde abɔ yɛ daadaa asetena mu abrabɔ anaa sɛ anansɛm no yɛwie a waa woyɛtu wie hu sɛ deɛ ɛbɛboa m'ani a wofa ɛna deɛ ɛmmoa wo nso ne yɛ no nso wotumi yɛ dɛn ɛfa na megye sɛ ade biara yɛka sɛ ɔbɛnyansani yɛbu ne bɛne mu no yɛnka nasɛm megye sɛ yɛkyewo atena ase na sɛ yɛto anansɛm ɛma wo na sɛ nsɛm ɛwɔ mu no ɛbɛboa wo na wawofa nso a ɛbɛtumi yɛ dɛn ɛde aboa wo ɛwɔ wɔsetena mu ɔfa anansɛm no ɛho fa so yɛa yi anansɛm deɛ in fact nokwasɛm ni mfasoɔ wɔ ho paa na ɛnamafoɔ deɛ yɛmfa sɛm anansɛm nyɛ hwee nti ama yɛnam a yɛnam basabasa ne yɛwura fifi nneɛma
say can it in empen for 207 chen e ma yehu say sa suban we o de ko ba bi a emwa ke ma yetwe hu firi hu suban bi ni say konkonsan ahoya ani bre na papa no 207 e de ananse yesa e kan sa asem no na kwakwana nso yesa de be wiase nanim guase ato no na ansi ni yi de mampanifo kan sa asem no na etuyemfo twiyemfiri sa niema no ho ti kakra mitumi a kire se ne na nada kwaka no aka bibiri kakra mitumi a kire ano ebre ninti betumi a kire no na anansesemu enso ede enkabom ebre yen papa o yen dada asitemu enti se uwo fie na uye mame uye papa na wo ho no na se wunuma no nsem to a eya ade san enkora no ekwa kosua ade no enkora na mosua ade awie no chi omo tena se na anansem bia wo so unnimu no to fa kire wo mo na omo so ensua ade efemfirimu na sesia yi stede ya na TV hwe ni enema bebre social media nema na base sia ntina adaje ni krampo ni ono na yede ato na sesem krampo kire nkra no na yewia ya ka se aba e wana nsem ametu yewu momfa na momfa mombra ebra so se ya yede nkra no so fa anansem tu onu na ye hwe se de aya ehihye anansem enso efa eno ye hu se anansem no so no ye babeto anansem na ye wo se de ehihye no edifa nanda kwa otu ne di kan asema edi kan boss esi na nka me yese mi di aja me ofa bi bo fa nso di asa aja bi to en de hu hia e wa na nsem ho fa so no kane pa no na de fe se mperwanyi sen ne no so isan se o fa na woko ye nyina bochinku etie afutu nti wo be ko he ti anansem ho fa so ba ko a na nka me pese mo faka na ode bre no ba mu ntima me fanka na wofo no mu hu se na eboa nti o mu nsan kofa san se na etimpre wanyi sen so na te so pa na ye hwe anansem ehyehyɛ no so a na me so me fa we emra metwam na anansem so na etikro no so papa esan se wache enkora atnase na no mu Otuo anansem a kyerɛ mo no mo fa mo ba minyini se obi be free fechiri akowia ade dabi obi ba na mo nipa bibiri ho na ebra krono ase papa enti mo me hwe na fa anansem so ensan embra bi ehu hia pa yotu na ye kasa afa anansem hyehyɛ no na anansem ankasa hyehyɛ ni gumu ahoro miensa yewo ahyase yewo mfinimfini na yewo awie ayese abrabo no yewo abrabo ahyase yesu di mfie aduanan a wadu mfinimfini enso ibinum ska na se afi na obehya abrabo ase omo dada mo 40 years no mfie aduanan na afi na obehya abrabo ase is like begin at 40 omo boa ena omo de dada mabunu no ana yewo abrabo na so awie na anansem ahyase ne ebra onipa no ba beka na asem no de atodwa no nti ye hyase bi se abrabra na ya just ya yiti na just say yo ana se ya kase manansem me anansensisi so ha nti enu ho no na onipa no ebeka de ntia ana botai wana nsem no mu de atodwa opa obeka awa hyase openso a onka owia no de botai no atodwa nti anansem no botai no de mpempina na dane enya de a beka se nye static esesa nti obi ejiro nipa na oto anansem no so no se me na meto na me pese anansem no eyewo ade a wo so tie kosi awie a na madi kan de botae no ato anim to pese wo tie ku asem a eda na nsem so ampa be wie sa ntimi a meto no na me kyerɛ sɛ me de botae beto dwa wa hyase ana sɛ no be wa koto dwa e wa wie nti ewie ahyase na fe ya ba mfinimfini na ye asem anansem na nkasa abasem na e de betufo no abasem na e de be mo asua kasa no abasem na de be kyerɛ abrabo mu papa ne bone ne wo begidi abobra no ɛhɔ no mu na ye anansem no mfinimfini no
saa hɔ no mo na no so no yɛwɔ nneɛma mmienu bi a ɛtaa di akotene wɔ hɔ baako ne moguo baako nso ne anansɛm mu nnwom mfimfini anansɛm mu nnwom kɔ de tumi ba mfimfini tumi ba bra anansɛm ne kɔ na wie ne mu moguo ne deɛ mpempi ne ba mfimfini ɛsan sɛ wo a wɔto anansɛm bi wɔn mu ɛwa te wo toa na nipa a wɔtie no ho sɛ asɛ we deɛ yɛni yɛ aha anaasɛ yɛhu so wabrɛ a na obi akyerɛ ɔpani so oduam sɛmasom yɛboa wo ama wo de ahome yɛboa wo ama wo de apensuo bi agu mu ne mu ɛsan sɛ kasa yɛ ya nti anansɛm mfimfini hɔ no yɛnya muguo no nipa bi nso ɛyɛ na wɔn adwene yɛ wɔn tanta ɛwɔ muguo ne anansɛm mu nnwom ho ɛyɛ nneɛma mmienu a ɛnyɛ pɛ muguo no yɛ deɛ yɛde boa nipa na wɔto anansɛm no ama wɔnya kwan agye na home anaa pensuo bi agu ne mena ase anaasɛ bi a yɛn yɛtie ne yɛda na yɛde muguo no atwam ayi emogu na mbɛkɔ ɔno mu no na ɛba bisi mu na so de to aso akyerɛkyerɛfoɔ bɛka sɛ ice breaker obɔfro kasa mu sɛ nneɛma bɛma wo a wo wutie anaa wo pɛ biribi afiri mu no wadwen aba ho so na watena se atie ne de ɔtofoɔ no ka nti ɛna ɛyɛ muguo no ɛna nsɛm mu nnwom no deɛ sɛdeɛ da na ɔfɛ ka no makwa kum krom wi makwa kum krom wi ɛno yɛ na nsɛm mu nnwom ɔfa sɛ nya na nsɛm makwa na nsɛm mu nnwom anaasɛ ɔbaa na ɔkɔ sɛ nsuo awia na apataa so a na oku no kɔyɛ nkwan adi fufuo no abena oni ewu si ewu ntimi anaasɛ abena yɛ saa kɔ awia suo banya obi aso ano ɛno no yɛ anansɛm mu nnwom ɛno no nye muguo ni agya ko muguo emu ni muguo agya ko muguo emu ni muguo ɛno na ɛna ntaa nka asɛm papa bia ne mum ɛboa ma wo a wɔto anansɛm no wonya brɛ ɛde agye wa home ana de pensuo bi gu mu nase nti mfimfini hɔ no mo no saa nneɛma no nyinaa ɛhyɛ na ɛba awieɛ na ɛhɔ ɛna wode asɛm anansɛm a wato nyinaa wobɔ no tɔfa brɛni bɛka sɛ samri nti ɛpɔ ɛwɔ mu no na wamoamoa ɛde abom baako na atiifoɔ nso anya nteaseɛ ne pipo bi wɔnom a ɛsiane sɛ wanti no baabi waka koraa na adwene anyɛ dɛn ama no ho so na mmom berɛ a wowie no a wobɔ no tɔfa no na wate nea wopɛ so wokyerɛ no ase ɛhɔ na yɛka sɛ wanansɛm a metoo yi sɛ deo ɛnyɛ deo ebi nkɔ na ebi mmra ɛsɛ soa asomasi nti saa na anansɛm hyehyɛ ne no ɛteɛ enti saa na anansɛm no ɛnhyehyɛeɛ no ɛteɛ ahenkan 93.3 FM abɔ nonum no apa ho sima edu mmiɛnsa mame ɛnkɔ ɔfa so na wɔtwe mmienu etwa mu no na yɛhwɛ anansɛm mma yɛburuburu bi so wɔ hanom si yɛka kwakwa nanse ho deɛ ana yɛka nanse kokuroko yɛhwɛ yɛwie ne ɛba adanko so ɛkyerɛ sɛdeɛ adanko nso suban ɛwɔ anansɛm mu no sɛdeɛ a yɛteɛ na afei yɛde yɛtoto nipa yɛn kasankasa nso yɛabrɛ abɔ ho yɛwie no nso yɛsan bɛhwɛ wɔtwe ɛno nso yɛkyerɛkyerɛ mu megye sɛ yɛnnɛ no ebia na afei na obi ɛyɛdɛn ɛtie yɛn saa na wɔtwe mmienu etwa mu no wantumi anya konya amfa ntie yɛn ebia ne wɔde ne fidie awabɛto ahenkan 93.3 FM a mepɛ sɛ yɛbɛkɔ saa mmoa yi anaasɛ anansɛm mma yi anaasɛ nipa kuo yi a ɔmo wɔ anansɛm mu no suban a yɛ ananka ɔmo da na di wɔ anansɛm mu a anka yɛde ba yɛn daadaa asekyerɛ mu a ɛmmoa yɛn anaasɛ ɛbɛboa yɛn nti no ɔfa mame ɛmfa nhyɛ aseɛ mfimfiri wo so na adanko yɛka adanko ho asɛm ɛwɔ anansɛm mu no na yɛsɛ na adanko sɛn na ne bɔbrɛ ɛte wɔ anansɛm mu na yɛmfa mmerɛ yɛdaadaa asekyerɛ mu so na yɛnhwɛ yo tiyo mi da ase anansɛm ma ɛyɛ mmoa bebree na yɛde wɔn yɛ anansɛm ma mmom titiriw no ɛyɛ ne yɛtaa de kɔkɔ anansɛm ma nti kuma ti gedengede na anka ɔhwe a afurudɔhwɛ ɛna ne yere ɔkɔnɔre a ɔmo ne yɛtaa de wɔn ka ho but mmoa tete no mpanimfoɔ afa anansɛm ɛde mmoa suban abata nipa ho te sɛ sɛnea woka yi abɔtu sɛ ɔkraman sɛ yɛtoa anansɛm ne yɛbɔ ɔkraman nipa na yɛyɛ akɔ nipa sɛ yɛde ne kɔ nipa na ɛsɛ sɛbisɛbi obi a ɔyɛ odwamanfoɔ anaasɛ ɔyɛ korɔmfoɔ yɛtaa de kraman toto sɛ nipa no ho ɛna afei wobɛhwɛ na yɛde odwan nso ato aboa bi ho odwan yɛ aboa a kyerɛ sɛ ɔyɛ bɔtee ɔtena faako a ogyina hɔ saa
hai no gyina hɔ on tihwe o gyina hɔ saa afi bi ti sɛ agyina moa ano so yɛ krono gyina moa kromfo pa obewi asisi a moa no Nyankopɔn mso nyango papa no de om toto nipa su a wo ne ho a moa no na mpanimfo de om toto ye ka preko a obi a ofi onini huni wo ye den obe te o shatale fitan ne ya de be kina asai de de ne tutu efi ho so wo de wa ye se preko no tambia ho fi huni wo ye efi ti de sa mo ano toto ta mo yi ho na ye ka danko so a danko ya abo bi asabe onim nyansa ye de ne tutu abo a onim nyansa ho so ne tutu onipa bi a onim nyansa odwen ansa na asem ko no wayi ano ansa na obeka sem bi na odwen nsetsem ye we be yesi enti so adanko na so wa enti penifo atese na so wa no so oti asem yi ehun so ha afen so adanko ya bo bia na ni da ho tambia wa ye ready eti asem enti so wo ye nipa na ye de wo to adanko ha pa tete pese akwa we nani atio onim nyansa pa ti mo ano dozo ti yemfe no enye yi mono edosun na da kwa Otuo na adan ye bobo so ana yedru ya nka sa adewe ye obofo so ye obensen o ye obofo ana se obofo me nka ni sase bia o wona nsemu ne se ye do ye sa nsusude ni siwo no mu a na ye pa a kyeresen e say e di obi toto anansem ma ye fe no obofo ho a de di kan ye so oye oboafo de tosu mienu owotema ye toso miensan so oye ogefo empempi no se ye ka na nsem a se obi ayera enye obofo as a hunter ne ye kan obofo as an angel obofo so oncho no na ono be den oba beboa wo nti yen kan as obi okokun na mo wuram se ye ka se obofo a yen kan obofo se bia obi a obobomofo obofo ye kan nsem na ye kan obofo a na nsem obofo yen kan heaven ho asem yen kan osoro obofo ho asem obofo ye obi a obofo enti obrabo mu bofo enti eno ne ye kan eno ne ye hwese ono no ba be ye oboafo ana se oba be ye wogifo enti e ka se obi ye obofo se obi eye obofo na waba wabrabo mu na bi oba beboa ba ye nka no se obomofo no we de otutu ye hwe ne se obofo a okay obofo ye obi a Martin wase say e ka se obofo a na oboafo bi a ono enye so kukum nipa ana okukum mo a nemu obofo a oboafo a oboa wo abrabo na obo wa na nsem no mu sana dia nan nti ase ana se obi boa wa ene ye fe na oboafo nti obi boa wa se bi ana nsem no se ka se ena okohia ne bofo a ye se wakohia obi a oboa no eno na me pese mo de efa ho no mo de mame esi ho nyo esno ye wo obomofo adeba konso e ma obofo ne oboafo no eye pe no obofo ayo obi okum nam ne obofo no as an angel omo enzonso yakitua bi na don ntemo na ansemu ne mo botaye ba akwa na ansemu onjumadi omu gina di kese ne se onyina eboa onyina ye ogefo se o ka abrabo mu bofo a o ko tibie mu na se ensi na asense ahomete sem abamu a ni obeba beboa wo ma saa tibia no afiri mu no eye obofo saa so na wonam na nsemu nam ko yire kwaye mu a obofo anase obomofo enso eboa wo eyi wo firi gira num nti won dwumadie no esesa so na mom de emaso so ye ba mu ne se we no enkonwura mu kokunam na mom oba wo nipa su se anase oba wa bo se tibia wo komu e wo se me fa kwan mi so eyi wo firi mu nti onu no su no ene Nyankopɔn kwa akose e wo anasese mu
yo mate na ansana obofo obomofo ne ba be pio so kwaye mu ono no na wo wabra bofo ana ma na be pio no ma ba be yiwa free o hawo ni mu ene ne be ka so obofo no kwa na ye obomofo na ye wabra bo mu bofo no eza ze onu be pio no be yudi a eno aye obofo ti ni na se de etie bia no se de na nada kwa echechiri mu no enti ana semu emma no de ekopie mu wono mu no nipa emu abrabo se oye oba be ye oboafo ana obofo ana se wochifo no eya na ni nyina ehu ihia ewo ana sisemu na otumi ni twemu no na ye hwe se emoguo wasemu waka akra ewo bre na ka ye hwe se de hihye anansemu no ebepie mu na yebekọ emuguo no kasa so sei ana ya na anansemu muguo kasa ye bu muguo anansemu na ye pa kire sei na da kwa Otuo me dase se na me di kan ye no se anansemu ye ade bia ohia onipa no so obenya aso a editiw isanze utu nefo ana wo ka brabo mu nsemu so ade a kire nipa no nti wo hu so nipa no na adwen afi su kakra bi pa na wo so wo pe biribi ede twe nipa na adwen ba senya wo kra na wo a wo to anansemu na behunu se nipa yetie no ya adwen afi ne wo ka no so a na wo na wo so wo adwen wo so no so mo twe afoforo na adwen ebe ka ho na afutu semu no ekoyie saa bre no ye de anwum bi bam eno na ya nipa pie dwen se eya nansemu nwom no eno nya nansemu nwom ni titiru na ewo mu ne se eboa ema ne oto nansemu no onya kwan gye na home kakra eboa ema won anum nsuo ana eboa so ma won a wotia nansemu no so o ma adwen ebo ho so se se me kura ma adwen kura ya free anansemu bo no ma ewa nti ekọ nyina yese kasa tintin bia ko wie de ntro ana se kasa tintin bia no du ba bia na ntro bam ena kasa tintin bia no du ba bia mani kumba ye de ye na mafo ye be no okọ aso no so fo kasa be one after meet aduasa ekọ no de obeka nyina nipa pifa na se yomugu nipa kasa wasem tie no nyina be meet aduasa edi kan no so ifi okọ na obre eba 17 nti se wana ansem no wa na wo se ye pe bibi fam ma nipa na omote wono mo no adwen bo won so na saa moguo no so won wote oti ansem no nyina so atubi moguo nwom no nti ye nwom a ye to ede eboa ema nipa a wo to ansem no gina ho me pensu no na ye nso a ye ti ansem no so ye ni ba ye ho so na ye koso etie ansem no nti wo moguo bi se wo moni moguo ajako moguo na sana yebeka moguo no asem no nipa na obeso odi moguo no twam beka se owura so oduam simikurem na wa wo twan asem aje se bikurem na afi wa mana konya se otimi di moguo nwum no etum na wo ka so oduam na so wa anka simikurem dia otu enye yi izan se sabre no papa no kan se meni ama platform no oni ama na konya se ontu yefo se won ka brabo mu nsem nkyerɛ ndi se wo sere ne kwan na oje so dia otimi di moguo no etwam na ebu onu so a se nyina nkwala ma so odin kwala bone fo no utimi se papa ya dia oye ne mini mu kura awe ekuro ya bam enso peso wo kan kosi se onu abeka se mabre sabre no so odiam ma nkura mu kura na otimi to nyum na fi wa beja ama wato ama ona wo deda no wona wani aha no ani aba won so ti mogu na sa ne titiri wa no so etifo megidi se ene ahenkan 3.3 FM titi obi kan titi obi kire no mo so musua de afrim ewo mu fiefi mu na ene no baby a yedu no ye behwe ye nanse sema ene ye beto no na ye de atudwa na ye femu aba ye koba nso a ye ko konkonu asiba ye befre etifo bebem na mo so mode madwon kire e de aba na ene no anansema ye ba beto no yesi enyes ewiase mentena wono mo nkase bibia den emfa wo ho bibie no no ewiase emfa nipa ho esanse ena mpanifo bi babi se okoto se aboa no esi unua no so a ka che ne se sori yen so na emume nka nche ne se sori ne so esanse ofiri ne so a wode ebeba wo so ana ewiase nso se ehwene aninya na enso enya saa nso na kanenti nso na aka eto
enti no say wo e wo wiase na ka se bibia emfa ho a ebekọ aba besi echire na wan kasa wo so na akwakwa awe den abesi wo so wo befa ho asotwen enti ene no ye anansem no ye behwe na ofa e de abre yen na ye koba eni atiefo nso aba bebubu ho ofa yo Otuo mi dase ye ani ti anansem no e ho no mani yo mi dase abra yo bibi na aboa bi a ye frɛ na achichide abra na nam ensuo ho a oje mframa wiana na odinti na oje mframa onam nsuo no ho na ohu se dua bi afifi wɔ nsuo no ho dua na fifi tia enti ogyina ho a ni nyensem no hwɛ na ɔse sɛ dua ya fifi hɔ da kye nyi a ɛde asɛm bɛba anhwɛ ya da kye asɛm bɛba da bi paa de asɛm kɛse bɛba nti dua sɛ si etu ase firi hɔ enti ɔto nsa frɛ moadoma nyinaa moadoma ɔto nsa frɛ bi ni ntɔteboa yɛka tɔteboa sibɔ udwan aponche kraman aboa bi a ne namu apae no ne yɛfrɛ ne tɔteboa ɔto nsa frɛ wɔ mu nyinaa ɛna ɔfra ntakraboa nso aboa bi a ɔwɔ takra a wɔtu te sɛ akokɔ aserewa opete ɛne ankroma ne mmoa saa no ɔfrɛ wɔn so nyinaa owie na ɔfrɛ nsuomu nam sɛ bi te sɛ denkyɛm adwen apɔtoro kyekye ne mmoa bebree abo baako a wanfrɛ ne apan nana da kwa mamisa nana kwa ade nti ne yɛfrɛ apan da kwa ɛboa apan mra ne da nkwa nso di da kwa enti apan kwa na wanfrɛ because apan no a ɔnyɛ anoma ɔno nso a ɔnyɛ tɔteboa nti ɔno ɔpa ɔbɛba o ma nti ɔno de yɛ amfrɛ no nso ɔnyɛ nsuo mu aboa ɔno nso ɔnyɛ nsuo mu aboa enti nana Otuo asɛm ameka ɔfrɛ wɔn nyinaa na mo nyinaa bɛhyia nsuo no ho dua nso na fifi na ɔka kyerɛ m so mahu dua yɛ afifi mefrɛ mu anyɛ dua yɛ afifi daakye yɛbɛdi ewu daakye yɛde asɛm bɛbrɛ yɛn nti mpɛ sɛ yɛtu aseɛ firi hɔ na yɛn nyinaa yɛ ho tɔ yɛn ɔka saa pɛ na ntakraboa ka kyerɛ ne sɛ akyekyedeɛ woyɛ ɔho minim dodo adɛn dua yɛ a ɛsi ɛbɛso ɛbɛnyi aso ama yɛbɛte n'abadi yɛn nso yɛn san bɛsi so agye mframa wo nso sɛ yɛntu yɛtu aseɛ a ɛnyɛ yie na ɔsɛ nsɛm wa ntakraboa mo ka kyerɛ no msan ɔkɔre ne ka saa asɛm no owie ya pɛ ɛna ntɔteboa ɛyɛ sibɔ ɔsono ne ɔtwe ne adanko no nyinaa ka kyerɛ ne sɛ saa dua wei a afifi ɛno na yɛn ɛbɛnyi na ɛsɔ yɛn nso yɛnya n'abadi afei kura yɛ kɔkyinkyin bɛba bɛtena seɛ ne ahome kakra nti yɛtugu a ɛnyɛ yie ɔka saa pɛ ɛna ntakraboa ne di kan ka sɛ ɔmo bɛyɛ yi no ɔmo nkɔ no ɛna ɛnwen ka kyerɛ sɛ sɛ dua yɛsi soro yɛnso yɛda nsuom yɛdeɛ yɛfa yɛn ho bɛn nti mobɛtu ɔmu nti yɛdeɛ yɛmfa yɛn ho na ɔmu huri tɔ nsuom na den ɛna ɔsɛ maka na mo ntia nea mom yɛnkɔe ɛna ɔmo nyinaa obiara kɔɛ anante sɛ mo ɛnkyɛ ne nyin ankyɛ ne dua yi nyini yɛ sɛ dua no nyi yɛ na akɔyɛ dua adɔbɛ yɛi adɔbɛ nti yɛsi hɔ a na onipa dasani onipa kɔfa dua no ho na ɔhwɛ na ahoma wɔ ho na adɔbɛ no ahoma ɛwɔ ho no yɛfrɛ ne yɛde twi waduro ho mmɛya na mmaako bi wɔ mu a yɛfrɛ no ɛtweɛ ntiantia bi ɛwɔ ho ɛno na onipa dasani kɔteɛ na ɔde twi ya na ɔde yɛ ahoma ɛna ɔde kɔsi afidie yɛfrɛ no nkɔmoa ɔde kɔsi yɛ to ɔde kɔsi yɛ no na ɔtwe ɛkɔpɛ biribi adi ɔkɔfa ha ɔpɛ ne sɔ ne kon wonsom ɔtwe gye ne ho anyi na ahoma no emia no a nti ebra emia no a ɔgye ne ho anyi no ɛna akyekyedeɛ kopie hɔ akyekyedeɛ kopie no obi san sɛ ɔtwe na ha yɛ na ɔhwɛ deɛ da me kon ɔhwɛ yɛ ahoma na emia ɔtwe ɔkɔ n'anim kakra kosi bɔ so na no nso asɔ ne mu a ɔgye ne ho anyi afei wɔn gu so a ɔbisabisa wɔn ano wɔka kyerɛ sɛ mahu dua na meka sɛ mu yɛntu aseɛ ama mu yɛntu aseɛ no sɛ dua na ahoma ɛwɔ ho no ɛna onipa dasani a ɔpɛni nso duam mikurem yɛmɔni moguo ejakura moguo yɛmɔni moguo ejakura moguo yɛmɔni moguo ejakura moguo sonsa borɔbɛ ɔde hyeɛ sonsa borɔbɛ sonsa borɔbɛ ɔde hyeɛ sonsa borɔbɛ wɔmɔni moguo ejakura moguo wɔmɔni moguo ejakura moguo yo Otuo mi nana medase nka ma no kura fomfom so na ma mani aba me ho so ehwara ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ saa dua na meka sɛ mo mienhwɛ na yenye no
mampene mu ma yetu ase akadua ya meyi omuguzu omo kan na obofo pie ho bofo duru ono na osusu video yi odu o mate so pay kikira o ma wezu pay ho na chechire keka nan shemu na ja wakun otwe a ode wasechire den otam otwe na ode ne koye ewo mu na o se ondatani esa nkotwa dua ni mfimfini de wo mfimfini na ha ma yewo mfimfini pa no ena opoye na oyi ahoma bi firim sa ahoma ne efre na edoa so odi gwa wiye mu a ebeye na abobo na ye ntientia na oduko suma no ma afidie e wo soro osumbi wo soro na osumbi wo nua so de osum no odua so no okori akosi ho okope ba bia je ne nan kukwe pupupupu bo no sinsen wi asiri we twam okuan opeti otwam okuan takrabo bi obefa sadua na ahoma no beka ni bia no na achi no enti ano so obofo agogua na sikopie ho ochichide kopie no si achichide kopie no si na mo sinsen mu ya den no si puo ya ho mesa ya nine os mo dua na meka se mo mientu no ki etu na se a ka asemu ya ma ahoma no dua na esi ho no ni mfimfin ahoma ni dua na esi ho no ena odasani akote apo eyi ahoma firi mu e abesuma fidie na eyi mu no nti meka na ka mutie ya kanyeni afei na enwi no de omu ya sa mu na mu ye de mfie ho obo mu na mu asase asase so ye de fam ye de odasani ti hwa no se me padwen awe hwa no kotwa ni tonton no ena osimu ena ode ye nsoa na ajoku aha na ode abegum na ode kotu nsu omo so biaba ajun so ya no wo ewro ye de negu azi na owram no okodi a kwan obefa so obepie no na yira ma omo ye ya fe omo nyina ho akire omo yinum ensu ajoku yimu bofo ba ya no de okotam de tani kotam ya omo won si ayeka no hwi omo nyina gu nkonkonso mo so nkonkonso na mu na mu premu checheche na dia omo nyina omo guzu omo gu hono won pra na chichire pie na chire se na mo ampa na ha de mo be den afi kasa kro mu ntimi nkasa ade ye wonsuo mu o na obofo de ade bia be yi abegu ha no se hu dua na meka se mu mietu ase mo se mu de mu da nsuo mu nti emfa mo no eno na obofo de ade aye ensoa ana joko no de ayimu no okowe mu na mo hwe de amapi hu anche na obofo ne mba nim da bae eno mo segum na pua nja na nzema mitu ye de mi de esie ni se wiase mu bibie ni wa emfa nipa ho bibia fenipa ho onka mu yi ka bae no mka se oni mu nyine nsom ni entu eno mtu ya ka obia asema ntu obia na nsan so mo ye hu emfa ye hu ni ntino afi ko wiase efa wo mu nyina ho enti Ghana ha se obi yade na se yeyi ni e ka ho asema aya mo ye ntie mo ye hwe voter region baby epo afefa nyina akọ nananum firi ka se mu firi ho mu firi nyenne ko mu firi ho a ke se katabri ke nsu am frankrofo amfo mo niema ti manan se ma mitu yi se do se nye do ebi nko ne bi mra me de so ebi nyina be so atiefo di so atiefo betu bi amo atiefo betu bi e de amaye ahinkan 93.3 FM sabre nonuma ba pa ho simana aduasa miensa yebekọ akwankọ nu ase aba ne yeba yebebie telephone line na mo so atiefo ene anansema yede atudwai se me emfa me ho no ekoba ebesan so afa ho na anansema ene yede tudwa no mo so baba ba kire ma dwen ewo ho eti yekọ akwankọ nu ase aba Sebi ente sunkwan nanti say enia eya mo me enka ye nananom ye nuanom ya yerenom ne adofo awukuro no ni manya ko bo asem yisu no owo nso de asem amba e kan say obi aka ne maami wo bi aka ne papa wo bin so aka ne dofo wo e ba ne sadia ye be no monsa enti e pon a abobo genet
je osina kwa kotoa menum na mamoro a mekoti apatashi kota nso menum no nso na mamoro a kono mu niema bi aka ene niema no obonsam tawa eno de ye moso enum ni mfichire ntokuro ye ko hata ya nwinim nye no ye ntimi mfani kana ntia o obi do fo akoda baby basa ye ntimi mfani kana ntia o obi papa akoda baby basa ye shisha ni sai ye frono oni wi ase edinkra mami anum nsa kata ma bre ho me poronsa me moromade Bronsa moromade o se ogwa ko chapetisi no tot no kwa enso na nkwa na owia wasan so akwa owia so wasan akwa ko se kire wono mo amfana na o so wasan ko ye ade bi aka fire station wono mo idu ja for no mo early school no so o se eno head o se orun santa ye num na fichiri kana fichiri santa wa semo nkwa toto nkwa enso eno no ntimi u de ne ubewie de ese ye dufu nkogosi yi otu obi mu odi ebi mo transo no tot ye fancy anu se na ife tot nso ahe na nyitre point toto nso yo mi se bitra yo boy metri kan mo mutra hon yen kan ne 3.3 FM to Bika to Bikyere sabre ye fie konkoni ase aba nonum aba pa ho sima aduasa no ensia na ene akonkoni ase ye de pa se de me ba be hya se na me kan ye no honum ye de grab ni bai oba ye na ofa na o se ka me kyerɛw na o se ka me kyerɛw ona na esi ubenkum so aha na ho pre na nursing na be na nursing si no o hede na o si ni nchen sei no ona na ye driver ni no ona efe no ochaade no driver ni ba ku nso no nso ba efe na binchi ono nso ba mi nso ote ho driver ni ba ku bi de na ote ayi wachiri ho no okay binchi efe na binchi mati di na me na se kan so wo chire driver ni papa binchi ka kuna na ehuru hu so obeba nso edu na na konwa na MP3 na te so ene de MP3 de mi hu no mi hu MP3 ewo akwankoni ase ene akwankoni ase eye de pa na se de na kwakunkruma pre ne ho no on se na o ka kire MP3 so on fa ne kra no ema no na minim se ne de ne kuta se ne suama no minim ene ne sa se na ne kra ni sa o minim no pre ade ne ho do eti mi hu o so oba o nchen em se na obehwete asem bi gu o so obeka kire mi se ensan ne de mo de papa entia ene na asem no eno no oko tuse nipa mienu dia bom pebi power maza de also bugu so say enra asem be na esi ye say ne na de na etie no enti ne kwakunkruma enya abotro gwankani ase kwakunkruma Africas ono ana ebo yen drive time no ewa hanum si ene kwakunkruma nya abotre gwankani ase nsefufuo no wabobo na enwie ni yi ene wowa no ema ne ho so no kwakunkruma no so no de kobo si paw na no ahono otre reception ono muntimi ba ncho wa onim kwakunkruma bia na ya na wapedu na de abre no de witwi so na ochena obedan ya sorry ochina so ya so fo nso na se ne de ne obeye on se wo ne bo ne de on se bo ne sa na enyumre ya na se den ebedu na pa na kakra adbe se omo de duru eba ene ya on pensrawa no fa Acheampong enfra no amfa ntoso on se fa nshira wan sa so me boa no yo o kana chire papa wo ye na ko ye dinsinia ga se anka wadu no be ye sipa na Acheampong ne nshira sima na ho ato ayo kana 3.3 FM ebusiafo ena efri akonkoni ase ba ye no enipa wo wa bo na no so eye kwakunkruma Africas enti no ye ko yanimu no na aka simano aduonu bako na nunsia abo nunsia ebo nso a nunsia kase no ebebram se de ebe ko ye kan ye no ene anansama ye to ye no be matifo kwan ye na mo so mabem na mo de ma nkyere aba enti ahoma no
Vodafone no 0201 944 485 0201 944 485 and MTN ni 0554 820910 0554 820910 obi aba ahomane so titi obi kan o titi obi kan obi kire me pa cho odi ni be bia o frefi asen na me ya no ka se si asene mama ya asene me pa cho ene na nsema ya di tu dwa no ma yenti o so adwunkyere e wo ho semi je amama kai empenifo be bo mi se di pa o se openyo se na emofare na nka no ibu na kanrefo a okan ase o block for no ni se adwati no no be ri a ko hwe hu ye ana ase so se dempo oko to se aboa bi su ni anu so aka se sorry so amon ka se sorry ni so enti se bi wo na se nipa uyi we ni tu nte be kwa na ba be si uto sa enti enzi se ye ho na ye se ye tu ho na mo ni ye na abua ye nyina se ne be ya e dia tu de be banya se kokokwa be san de se ye enti ene emu e de pa ye da se mami ya o asane nyame insha Allah bye bye enti offer said na mami ya kan obode e be me ba obi aba ho ne so titi obi kan titi obi kire me pa chodi ni be bia ofrefi DJ Abe Achembesiase DJ Abe Achembesiase original one ba original one o dem fu a yenti oh se djumadi a mo kire e de ba no nke be boy pa e san ko party to no mana e be boy pa di fa mo pa to a mo kire no e be ke e no me pa cho twu mfiri ofidie no kakra na se dum no kra o wia no aso yo afidie ye kasa na me kire se wo djumadi a se ya mo san e se yen kan enkofa no se e se amamle no se ye san peke anke be boa yen pa ebe ma se na na mo kire krono sem ne premanyin se ni nyina no ebe kofom into ne se ye biti na supem na ya fa ne sade a ebe boa yen abe ye ba se biti na ya fa na supem na wo te bo ho abe ye da se pa dami inshallah titi obi kan if you obi kire e pa cho udini na bia frefi de fa che wo gina so che akra ma me gina so enya hwe kasa o ba cho me de me na ma mi se fi abo me na ma abo ba cho yiti o eni me da ba so bona me de mamo ye da se o islam ko papa inshallah so awa bi ni na mo cheche mo se ye san ko ye nti e ka ye ko so anke pensa na mi islam o me bi ma djumi amen na mi shira mo pa agara kwa ne kokora je na mi shira mo bye offer e be na abayo ni buye ni e be bia e mu du papa papa cho mba obi aba homa no so ma ye fa nimra titi obi kan o e ba cho odi ni me bia ofrefi osnase e ba cho odi Kwame Pepra Kwabena Pepra mbacho yo mayenti o ne to ana se ba gwa sem ye bre no nti esrew ye bre no nti ye ka ni dia patakuni osiboko de nwe ma bon ye bre ne be wa ye bre nti ya na nsema ye di tu dwa na ye be sen ka o che wa dwen ye wo oi eti wana na nsema no enti ebi wenti na nsema na maso de ne ne obobo ekunkun yo eja bepra fache ye bre nusa ana nsema so de ya na eji bre kakra eji bre pa esanse udu ba bia o se ye bo mogu nyina na se ye de na nsema nyum nyina be fefefe mu sa na ye de ko yenim so no entimi endi amboye ofa ebe na ba yo ni bu ye mi tin se eye be e mu duru pa na hwe so a obu be si asem so pepepe obu be si asem so pepepe se opani o trefie mi ye na nka no ye ka na nka hwefo a o ka ho
ti se wo hwe saa emwadumai a me ye de omtutu nipa ho osibɔ no mu a obetumi aka se omumie ntu ase na ofe se ofa se mfa no ho nti wa mpene me yentu ko wi ase na fidie ko yi no bofo bontu ku ni nti se ba so mami titi obi kan titi obi kire e ba cho di ni be bia ofrefi e fla me blanya ko me ka se fu wanchi blanya ko wanchi ba cho mayenti o yo me so ke betumi anka de opani ba ko ne ka se obomofo no e ye obofo no nke ye ni tum kire se ye enkwala ne se ye awofo no mu to anasesem no nya bomo obomofo di pani ehu se onipa na beje de no wa kire no ne nkwa aha nti ye ni tum sa ye da se pa ye di ka ji tumu anum se kran so de betu si na se ya ji atum aha ye da se nyame nchirao amen baba yo bye ofa se ka osibɔ prince wa enkasem no ka meto no esen so hwe osibɔ ne bobre ne kese ni se ni pani etie ya nanka achichide kan utie kan no obu na bonfia buzo mfa me ho nti o si ana osibɔ ba be ye pani a otifi a ordination ye ne men simpa pani hu ne bi no na osan bu bebi se bu bebe mba ku bi de another computer kan bu se because eti onyon de medika bu fiti ase no se so ko sabo ano eti onyon ko so a ka chen se sorry yes mu ni en ka se sorry ne so esen so fini so a ono de be ba so ndika mu ayi aye o se boba achichide nko aka kan yi ko mu nyina prince a kan ye ni se ba o musu efiri totebo aso ene contact ntakrabo aso efiri ntakrabo aso no nsomfo firi se mfo mu ene ko mu so nti ache se ka o yifiri se bo yifiri ne so a kan ko we mu so tia kolana na se ebe no buye no eye be papa wa yade ahwe hu abu be na efe yo wa yade nana kwa Otuo na nsema na yatu da bia me kan me se ananse mo no mu se unyu bi ma no tu bi kirewa mpempi no no mfafo hia hu se wo dance wo mu hwe achede asema wo kan na de me de wo mu se ekoba ya nyina ebi anka no ebi anka no ezan so no hu ne ebeba no wada no wo se bibia no omhu ko da adwa mu wia no abeka wo se me ka kire wo nti ka nsemi no na kire me ne se e wo se me yi obi a biti asem na mitu anamo wo so ntentem na ne tosu mi no so e ka kire me se me ka se me kwa kire obi so onya na wa anya bibia na wo se me kai no sense bibia ne sipe na chede aba be kai isipe no abekai nto edu ntotebo aso obekai emo aka na mbacho so moduam na meba titi obi kan me bacho odi ni bia o frefi ana Otuo Acheampong na mbacho yeti o yo usa tuma wakan no ana nsemo no wo de fa yenga na fo ho pepepepepepe yeti yan mayimu yeni tuakan se oman ade esei ese obi sorry obi to ba yehu obi to adi hu duma kora no onye enye ne mame de ya enye ne papa de ya sa etia ebe ko bo na apada abecheche ono ankafa nti atoma mo kere de ene anantumo enu kwefita na ampadu atu nyombi efasa anantumo kuya wo de mo pa mo fa me offer na nka me na mo nkasa na me nchi obanyo me se ni sisi yer pepe na edijuma sa so pepe mun nyame adwuma yo so eni nyame entina na emomuje number we sei ebi ana yedi nkomo wa kire wono mo oi 0244 87 63 okay ye po ana wa fresi eso na penifo ani wadi enkomo ye da se pa nyame nshao ana Otuo di sen na meka no e o se abribia no oye obi a wo kai nipa wo ba bia wo tu nifo a wanti no ezan se wo tu nifo no so wanti na okoto amani mu na agya na so won kokora tu fo anti so no me no mo ti kopo amani ayekomu oman mu no ene top pure water the tobacco 30 pesos ibi kura ton 40 pesos na obi asore agina hono mo can stop galamsey
ene yensu a yenum nyina na ebere mu kura no odi wontimi num bio na kane no kane se ada benu ma iso de asichire kane no odu pizza fe achenkwana na menu bremu achenkwana na ene onu okas menu bremu na be kuma ka je bremu na kwada na ene de onka achenkwana na oka ahofe dua ene de ofre no ho ahofe dua odi ahenkan ntimi kan achenkwa ntimi num bremu bio onipa na otu yenfo efa galamse hu no ono ne achechede yen san sikani brenti yen tie na yesen nsu no e galamse hu no yen ntoteboa takraboa ni nsu mu na ndi yen sua bibi mfira abura anansem na yen fa mobra na me gidi se sua anansem afa mu nsem de abobra o man na besesa na ba cho je suma mi otimi anyina so enti yemfa yensua anansem ensem na yemfa mbo ye ho ebra ene anansem a yetu yi emu nsem epipa na emu do na abe enso ewum aba ewum pa ahenkan na 3.3 FM sabre akasima no enkron na nunsia bo se de bidiga kan nunsia so bo a nunsia kase no ebebrokoku enu nkusi bo dim one afia ampofo a ma ye krado a mo di nunsia kase no ebebre mu wo ahanum si enti ye bre nti no men ko studio bi na menje empenifo onu se me twa to kra ene enkra enchia mo de wo ma adofo yose na miguso American the American nyina na say oman eye Ghana yen de amamre nti ene dance ba bi ebeko no nti sa amamre na edome ye dance no ye tunase a na eye bra ye ose ye sorry free endem na ye san kofo ya amamre na ye nto na nsem nkyere ye ma na ofie ye suku mu so ye nto nkyere om me ka bra na me ko suku no kwara bra mu yetimi ma obi begina suku dan nanim to na nsem a be se don hwere ana don hwere mienu ene ukoso ukoto na nsem ebega se ho teacher ni no kwadwofo peso oda tino se kwara na meto na nsem no sabra so na adi nyanse wura yetrim nti mesre nananom wo mo ka bi ewom aman pani ne adesuafo wo mo hweso yesre mo miensan fa sa na ma we enwura ya adesuam yemfa nko yemfiem yenkrum na yemfa ya mamre no ensan emra bio sabe na megina so achia na otwe mu ochana na otwe na aboaboman beja man beto me badin de asdamo bibia sabre na me kwa chema bompe akochia me maame adwata na otwe mu ba ha e ma mo ba ofie de omuhu no maame adwata baaye o mame ya baba pa so no oba studio ha oba aboabo oba bedintu ni ye ko hu no adwata ba otu di no okuru fine basra so dem msaka bai enti me da aboabo man nyina ase me chia adwata me chia menua kodwa abosia no betwa mfoni so hu se na mfoni ade ri twa mfoni se obi kuma menua kan ono nyo ho oni na ta ne ba ya adwata ne na yere akua afi me chia obi bia won free achease oda kufuridia obi oba bia bebo ambia me chia no me chia Vic mere Acheampong me ba amaseda ene kwadwo anuonyam adom dakwa edin na mabo no ene de obi ate se de anuonyam aba anuonyam adom dakwa se wa maybe krampo no ene why bonus amount wa maybe no what akora no be man kwan wo asene be ma anadwo mi de nchia kese ebro me da wi biase oti Otuo Acheampong me de the American say anansem yade a ehia pa si etia anansem ni etu ye mahofo ye kasa kire omo a ombetwo ho afiri ne bi hu se ne odi kan se ye to anansem a anansem no unya daje nkotwe mpra ma wako fa mprenyin sen unya daje no wako wi ade ndi anansem yade a etufo na kire kwan bibia atwi nipa so free bone ho se sabre ye ka se na osofo American omono asamwa adwobue one ne yere ne manyina tie ho etia nansem omdi anansem de nani je oyosofo nso catkis adwobue presby otie ana afei eye sister Alice eye aneya sister Alice one ni nua afia benewa ena sister Chenkua
sister Adebayo omo ma mi free mu na ene ne di na dedua nan me mo yakọ omo nhiden na de nyame na edema ono anso na egie omo nhiden se ni aba no edin de anso omo nhiden afi mi taxi driver ba ku bi amekan abinchi driver abinchi me da wase pa enura yemi ye de ni papa bi a wo ye mi no asomeni me da wase pa afi ye ma kronkro bi ye hairdresser wo ye chire ye sister baby ena sister Uyinka Philippa ena auntie Chewa mamu nyina ajo echia mo papa dan nyina mu ntie ye na bra mu mutie ya na ye nso ye kosoro eja nane wanchi shabu papa me chiaw ene ya ante wonka e bia ye te wonka ene de ya ante wonka papa me chiaw bia me chia me yere ne me manyina ewo abuabu me chia me na ama ene ni nuanom me da mo ase jo etie fo nyina so edamase nyame ehyamu se ene so mobile ahenkan 93.3 FM titi Bika titi ewobi ekire so sabre akasima no enum na no nsia abo ewo ahenkan 93.3 FM sabre mi am di dwumadi ebrem ye frame Otuo Acheampong na meso ye kra no memfa enchia sonkon kra ne yakọ enkoma ye fra obra kuju ana se George Damenya Bra George edin no adodo an edin mu eye a Georgia utwi ehyen efri odan e de call enkran ene wahwere oba abranti wakra wonya enfie dunwotwe ene wakra akra no eya de yebeka chewa ne se shedding esan se nyankopon ono anu nim de ye na yana oye ede ema ne ma ono aso na ema ono na eje enti sabre mefa afidie wi so na yede shedding sem ama opa se nyankopon no nkasa enchichire wo ni abusua no ewre edu ebribisi ya na edin pa nenso nyankopon na oye ewre chichirefo no ombra emechichire wo ni abusua nyina ewre na ka se nyambo a ochina ochine kwasie yebekọ enase asọre ewo Ebenezer Presby Church ewo Akim Odan Pentecost down Jamaica honomo ana yebekọ enase asọre nti esre etiefo nyina se mombra na mmenkuja yen na yekokoda nyame ase sabre yaka simano miensana nusia abo titi Bika titi Bikyere ene yedibesi anum si na nyame eya adom na sadom bi adumye na dasene yete nkwam na emoja edf sane na sechechema so dabodwe mu dia yebesan so atoa so ewa hanum si edin a meje so eye Otuo Acheampong se ushia me okrom na se ofre me apuzo a mejo so fefefe na yakoye nim sabe yedi dwumadi no asi yemo bibia bye Roche adia efe na huka ewo eno saa no ipra wa nyaya fa unsaba wo mani